Chi ema kwa babiem emfa emra bedwam kase esubra wedu sense mudo ayaboa no ebesom na no pay se bedwam kase so yede etoa moso esma eba ne edimo akotene bi ene se National Peace Council penfo ene semtwerefo ade enhyiemu ni nyina fa ekomodi a wodi ede fa oman asumdwe ehom abato komisa penfo so de abetudwa esamafo nkoso enkohwe se wodi ewo afi abato edi nkrata no emua we ene samudo bi ena no pay mede esomwo se Adom TV kasie medin de akwesi ensia afi sem ni kiremu enie abra ye boaboa woni akọ afimpimie no ene adweno enan bronya bosom de toso enson abato emu no account bi ama National Peace Council ene sentwefo emu mpenfo ye kambia ewom ede enhyemu ni nyina ayese ono mu nyina ehia asuesu adwekọ betimi afaso aboma afi abato no ayasumdwe for mo won central na chire no say ye no mo be di ahia na afi niama ye ne ne ye toto ne niama ekoso no e be chire mu ama won ate ase if you say editor not office and asma reporters won ko abonten no ko bibia ama the reporter na the asem no ba wan ha no asofa bi wo editor no won tie ase enti won so ma so ananso wo de ko ti gidi ye say ye de wo mo ba say ne tena se ne kyerɛkyerɛ ne ama no mu yie mo mote ase titiu ne ayɛ fa ɔmana so wie ho ne ayɛ dada ne egu so ye ne epɛse ye no mote ase yi a akyire no reporter bi di asɛm ba na se wo de betudwa wankasa a wo boa me de asɛm na to ɔmanfo anim no wankasa wo te ase wonim asɛm na ne so kasa ye mu no wasan so di tudwa sɛ the manfo bi ekeka se fi afimpinu ene edu no abato mu basabasayo ye ekoso ye wi ekyire nipa wotwe ehwere wono mo nkwa won kan bibia emfa ho no ene omukodi nkomo se binom sun ni areho no na se council no no mo hia ne didi nkomo ne mo ma rehye mu ni ade ye sa ne ma wo 5 constituencies ni nyina ewie na ne ma ye huhunu wo mu no yetete ye no na afi ye frem penimfo party penimfo parliament penimfo opposition ne nyina international security judiciary electoral commission nyina akotena adan na miensa ye de sanse metru animu ni ama esisi election nyina ye bobo ho na miensa de no akire no na de ni ama toto kwan mu se nia also process for ye me sese judiciary Peripa no adada abato komisa anowo oman asante mantem yora Francis Osei ensia opani ababonte de abetudwa SM abato di nkrata komisa no abiem de ato se Ghana fo mehwe se wodi wom odi ne etwere ne ye o picture no eba akaba no ne nyina aya no moto a eboase de be ye a afi abato di nkrata de kwakoye adwuma no sebinti wa hye obia ema hontia Mr. Francis Osei Insia na Asante Regional Director of Electoral Commission odatudwa achem se ohwe exhibition exercise ya omo ya eno ebetimi aboa ama abatuo enwoma ede kwoto aba no emu ada hokrogen ne ochem se ebra obi nkrata enho ehwetwere wona wonye mfinhia edu enwotwe edi ene wona na eni krata no ebra so se omo exercise so hwese obi a edi won krata emu ye ba bonten ebetwocho odin echobi 2020 echobi 2023 na enu echi esa chubi nti yedi koye ekoto abato nti ebi wo kra na register no obi wo mu a na obeni se waye minor wonu obi wo kwa wo free mu de didi aso mu obi so na onye Ghana ni nti hia ne se ye clean register no se brofo ba ma kwansa ye clean register no nti ne se ye wie de ye ya na register ne kra no obeni se credible because register no ni abato ni na fapem ene nyina so bibia besia na register so when the register is credible I mean 80-90% of election is done otwana nka se so kire se obu ho ara ne card no aira ohwa konya se wokọ na okohwe eno achi ne nso no dodo na ebetimi acheke ewo won phone so bibia nkonkohwe ne din if say ukwa wonche wa chair na sema me no 2 minutes na we na okọ enya de ha adwe mebre nti ye be se ukra card de nanso se be ada no on the 7 December no kwa unhye nkwanhye bia nka we se mreka kohwe ya nanka wo ko on December 7 na we sure se nia wo ko no obibia dem trust nti empire ya bana se Media Foundation for West Africa and Penifaba bonti de adesade to oman sentwefo anim ese afi abato se asundwe betimi abamu a sentwefo nso ekabia ewomie pa de soundti oso besra muada se kobasa abanyofo eba won sentwemum na woka ensme benam so bi ama basabasa ya ba yenyomo emfemfre so
sɛ obi ka bibi na enya na se ye de betu dwampo a ɛwɔ se ye ma amanfo hu sɛ ne nipa na koka ne nye inse sɛ ye bɛyɛ sɛ o ya reporto akeke ne ye gya no ho ɛba ne sa na em sɛ ye nso so ye dwumadie no esinto bi ye abem esan sɛ ɛba na bato ɛne o mayi nkankro ne ye ka bi ma me nka bi no a nsɛntrofo wɔ asodie kɛse ɛwom enti sɛ obi kɔka sɛ ɛyi de ye bɛyɛ bia ye de bɛ wini power ye bɛyɛ na ɛwɔ sɛ nipa kro no waka sɛ awie no ɛwɔ sɛ ye kɔna nanso ne ebisa no ɔma nkyeremu sɛ obi ka sɛ ye nsan ne peace pact no a ɛde entia because emsa abato atwa mu nyinaa no brano ye sign peace pact. John Opare a board member with the National Peace Council and what they are so kabiomufu nyina enim say wono momoa se de be ya botaye si wono mo ani so sa afia abato no ebekoso e wasumdue mu no wono mebeduru sa abotaye no ho elections eba e dey ne be ya e be sure say Ghana peace be wo mo amunim say last elections no ebinmu ehwe wo mo nkwa ne ade ama ebinmu party binmu eye wo ya say onkrofo ehwe wo mo nkwa e be ye wo ya nti ya dia ya to anama wo ho eni IGP akasa wo ho eni Chief Justice no akasa wo ho mo soso ni a on betimi ya fa ho mo akire ya ase ni ade nti ya dwuma de say referee bi sa so mo ho nti asem ka na ya hwe say mu ntema ye yie na nya bibia na ye koya wo ye mediator nyu ni kwa mi kokasa na wo di America mi koka kire kwa mi yokwa mi sisese ama so se mediator nyesa Franka Tuni abedi akire edema NPP amyoko aye Dr. Matthew Poku Prempe opani ababontin ede ababetudwa SM se NPP amyoko kwa abato so na oto aba ede Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ese wo Franka Tuni wafi abato no etembe fi pasampa NPP amyoko no eye Ghana ni bia edea Any Franka Tufo Asha de Sa Franka Asha de Sa so be only me party name if I don't Dr. Mahmoud Baumia look official and I look so a Muslim ni the person kaka person be can say so asante memha yes said people any people and the shade will be free if the nipa and the teacher group ana Dr. Du say ashorowa ampem eye tepa manhene wada Dr. Matthew Poku Prempe ase so aba besra won na wo bona baso ewo ensempa wadi tudwa no ho ye wa say obobo abaso zo na nabi ona na se ne obobo abaso ne zo ye wa ko afo ka na po ho ye wa say wada wasi papa wahina na Poku ye wa say waka sama na kuma papa and now kasa na kuri papa ye wa say so bebe boko bia saka say wukasa tepa no sa na so we preach you baby thank you so what semi na to you la kuma so awrawo sema betodwa ene se panipa bia wo ye adwuma ewo NIB ona yire akrofokamfo bi ekokomo ewo kwantimfi amone sekane etu agina mo so akekere mo abodwem amekọ wi echi no wafa oboka ene japade a ne ka mo nyina e de adwane amane baba betodwa ekire mu edia NIB officer ena no hokeni akronfo de etu akwakosi wo mo so akekere wo mo ya wo ho ne manyina won ka ho bi wafa edeko e wo ka so Cape City bo kire mu a Sarah Husimi yesi ahomache no mienu mpemu na aposifo amane board de tu dwan wo kire mu se na officer no na no hokeni na ne mma wo mo nyina ada ya akronfo ne bowura wo mo fie mu a wodi etuo nsekan eka wo ho kogina won so a wo wiawia nyama nyina na abra wo wiawia nyama nyina wiye no o kekere officer no na no hokeni ya wo wiye no o matam wo mu na wo hye won se o mo phone mo pin won fama wo mu na nam se wan fama wo mu nti o de solitape fin fama mo no a na se wani ense o kekere na officer ne sama wo de tudwa ene se nam de esi ni nti no ejan na yire na ne man nyina ehu Ashanka fueta efa sankore eko abuom kwantempo ne so ahafomantemu ababonte ya betudwa se wakwan no enye waka ho nsem bia ka sempenfo hwe no ntimi sese mo so still ne esia ne so besra da sempenfo hwe ensese wakwan na ahunye nse no efa mo
They say the higher and air quano. Is Okotoka is another year, Juma. A quote on Kenya Fort Sabat, as I call to quantity. Tembe aqua problems be brain, Buana, senior some more, and I'm on your quanamai. Give it to my catch and say them piebo. Better than no more, no Timia quanamai, no quana, say quanam problem. Sunafo South Mensini Cratchy, any half of Manta Muswafo, Ekasaye Muno, one almost which mu say, one woman in passes and your quino to be a woman enyano, and this is so one in a German four, what you crom one more, we moved to one one, a year queer for so. A sign said, one more trouble foodie, baby chirino, Nanina assessay. The sentinel of the contractor Abaquino Sebaya will be ye now 1 month for a we are there, yeah, very important. I won't hear Palma mentioning. The resay young foodie be by Yano. Kwan we so na ye fa edeba titimi ye kwan we bebo apa ma yakuafo ne titiru no se bi omudwumade omudie no akonkan nze oba national best cocoa farmers there ya produce be 8 okwan so it tells you say kwan yetimi ye bebo cocoa na afi ye mfudie bode ne banchen so e fefiri akokuru kasiem no bebo yakuafo no ye say ye upgrade kwan no every federal road to highway the scope of work no Adom so chair federal rules. And you can say 2 years, we are very sure say looking at the progress of work, me about 2 years time. Best na kakrabi entemnie na abayatra ya ehwe enkronkuma ene apapa adwumadio ensem so to osade frɛ Ghana mampani nana adodan kwakufo mampani fo hwe ebo aya yakofa efidie mamonotu ye de comments na wodon kwabo se na be yakwan ye ebetimi akoso ententem na na kopiem ewo bono mantemu a mensini be se dumi ni wonsa ka wone ma ne nyina eye be se adwokron ensia yedua koko yedua cashew ye wonkura kase ne nkuro nketoa wo ho na nkankan ye nkuro nketoa num no baabi bebre wo ho a ye wa akwane ho haw pa mampanyini na adodan kwa akofo ado ne Alhaji Dr. Mahmoud Baumia beba ye ba ye bi pa na mom ne aka no sa mfidie we ya aba no obeboa ye kese pa amaye timi ayiyi akwane na ma akwane na totom na akuafo bafaso akofa be mfudie de aba na akwantufo so be di akoniaba mo aye hare de amaye nyina one more wojuna apre German North and German South and Rashebeja Akunya na de atomanfo wo no abato mpesua no so ni nyina anim se enye nyina yetimi aye na woko me constituency German North mi ankasa me di kan start ya na mi ankasa me yi akwan ni bi na we aba no ebe ma so me ebe boye me yegina so ma ye dwuma no be ko so ntente wano a we kro chan ye kwan bi enye no ye kwa start ana enye kra ba ma chin si enye no be boye ma akwan na enye bi ano yetimi aye worship ma akwan no ama farmers no ne adwadefo no kwa metimi aba nti ma chin si enye ye ni age pa ye ni so ye anwo ho se ye machines ne be German North akwan ne be kama ne be kra be eba ku ti se bia adadiem gene o course say ya twinu kuma santi krum kwan de bebre ho no ma enya ye nya machines nya me no chen yakwa ma German North fafa no ntuma pefra nti weti de aban na ye no mestet mamufo se ne ma papa waye se ma ne 4 years na kana na say ye de 4 years na na betima ma German North fafa no ntuma paide efra ye nyina be kai a achechefo akirade e wo colleges of education etietua bese abosomi mienu entem na nsem ye enone abampen fokusi kunya afa adwobre eba ye ma onyina ka se wosan akọ adekire dem biem akọkirade na so amanbo afiri asantemantam eba ekiremu se ukopien momentum odia achechefo no asafe no mate se strike re so mfa na nyina mara wi ntom da so etitifia wonkoye Enwada ena sitak etwen won atuate a na wotwe enwatwenie wote ye no esensen ye ene dai Adom kase abo anan de ani achemu ewo St Louis Teacher Training School a ewa asante mantem ha ye ba ye no school ha ayedin eno aka ho bi ama ye ne Mr Paul Mensa wo kira de ewo school ha abonkomo okay no krese ya call of sitak a call of strike no na esan say strike no edi mre kakra etwa abosumi no ebure enti ama semester no an academic calendar affected enti yan de asitak ni 2 min wa academic calendar no supi ye mpanyfo me kan mpanyfo me kan prink of any impo Ministry of Education enti ana Ghana Education me kan sa ministry ni nyina enti omo de nhihye omo de beba no na ye behwe ediso but omo de ba so a yen so omo de ba ya wholesale ye behwe sa nhihye ne bebo yen a ye be diso san say students omo ho mai omuntina ye call strike omuntina ye wo ha ye adwuma nti nhihye bia ye mpanyfo de beba no
ye betena sia hwe na mo bi e ho ayeso betimi dia my students no na mo timi awi academic calendar no ye beye esuafo bi a omo je omo ntetie e wo training a e wo asante mantem ha bi eni Adom kase abonkomo enti se wo hwema na e wo se ye tro ensore busumi ya yesimia that is 26th August then so because of striking internet enya dia yebetumi atro nti say ayakole of strike no ye hwe animu say there will be an extension of academic calendar no eno na sisi aye hwe animu say calendar no yebetumi a extend no se ne be ya yenso yebetumi asua ade aboaboa ye ho wesu ene begina anopai Badwam kase ye be so mu wo Adom TV no ye de ne nyina ewesie ye da ho abayeba ne aka ene doso